cheye se obefa be makasa won konkro nyansa nim de nti ase ne hunu mo firi won nkyɛn wo se won sam so bie ma ha ma tekwafo hunu nyansa ne ani tie na mo asem so fa o makwa nsu ehwo dwo ho bi o makomam kyerɛ tumide gye asempa na osomafo nde bere wo mo no de me so nyina se nya no ba so no fa ntie se sua nyina asem na wie ye nhyira mama won konkro ma akwa abere se da bia odin no fa ba si wina so ye wadwuma se de open no amen amen original na min siraw ya da radi nyankopon ase emse enura aha so ai papa nura de na head na me type of person be anytime me use so be a project Christ no wa na mintimi international nti so study Jesus no other leader ya sa preaching me uti ana eyo say as for TC form ti no mani je papa enne ye pese ye de fa sa ekwan ne so eja ye na ye besua de kakra bi ye nche because of your time nti na de nyame aso se wo ha amen say Ghana mahwa de bia hu na ehame say enipa ewo wiase this time wona oye kristofo no nya kristofo nyina ere kamia ye say ebra ye wo mu enipa emu nyame ni die ndie sha ye nsuro kristo biem pa ye ti yesu dia ya ho popo ne ya ho kekan ewo fom nkane die na twam nti na ehwo na mbese ye hwe ya asem ni firi na ye hu de nti a ama ne kosa abasa na se obi te sa owo nkwa na se woni nkwa amen amen se ye ka se obi bu obi ana se obi suro obi a de ma hwe kakra afa woni se sa nipa no ade bia obeka bia no ye otene nka se oba ade a wo se enye no se ugusu ye a uyam hyehyɛ because unim se amane ye beto de tosu biem ade bia ompe bia no ummo utirim se wo beye ba bi obesa wo se emfa no umfa ho enti Ghana wo study abosoma wo Ghana eni nipa wo Ghana kristofo esoma aka se wudi nyankopon anase Yesu din eka asem bi kire na ne ho mpopo onfa ho ba se ukobọ ade fufuro bi din na ne ho mpo de ekoso ano enti na me se quote first quotation bi e wo look yes as ye mesro fa Bible na fa open no book na twiro bi ye te papa aginem ene na ye de kasa akire na na wani Luke chapter 12 verse 4 Luke chapter 12 verse number 4 sa asemwe asema de bia mekanya miyemu sheme Luke chapter 12 verse 4 ejamba to yanko enipa suro ho kokobo yes yanko osina menamfonom mesimo se ene anopai enuanoma ye twehye wa yesi etiefo se munsuro wona wokum honam eya akwankyere ne ye ba bekyerɛw ekwan ne ye beto no wafa so first word a wakan say hweye na wansuro wokum honam de otumi kum honam na ye yakiri no woni bibiara obetuma yo bio na enu akini se wokum wia oni hwe a obetumi aye biem na bekyerɛ mo de munsuro no enti na no pai de enti a ya ba betena no pai erwade am ya kwanya me abetena de ye ba bekyerɛ na no pai ni se munsuro de okum wia ye ba bekyerɛ onipa etwa se Ghana esuro no yesuro no de wokum because Ghana ne yati preach ne anopai good ya bekyerɛ onipa etwa se utimi suro no munsuro de okum wia ana ye wo anyame bebre enti se Israel obeso wo bo nyankopon dia on se enam se wo anyame bebre ne wo Ghana hanti ya wo obia ne nyame anyame awodo a ehia me kra se mebu omu di radio so kra ma obia te se ya advertamo nyame gon na aka no enti ya bubu omu di nti Israel udu Israel na beso wo kire se the king of king and the lord of lord wasam na wo kan omuma specific say me kasafa the lord of Abraham the lord of Isaac lord of Jacob no one say ampa o kasafa oba ade nyankopon nyame doso because enyame ne doso papa eno na atuom aba beduru enede in general so obese dia preacher ba asore na ye kasafa say etwase ubo Yesu din kwa de Christ esoso ni ehu Yesu kura because Acts chapter 25 also ye wo ba Jesus bi so ho and we used to Jesus yes ye wo sa Yesu ebi wo nti sa ka no anfa Christ na anso so a ye hu nyame kura o ka no asem enti ya Yesu e kasa kire se o kire yen
nipa ko a ene nyame ko a etwa se etimi suro no because enya asole kofo ene akristofo dabi ena nya mratefo ne atenefo wo awurade anim kwasempa enya wona wo tie sofo wo da bia ene hia enya mo mu tie boss fm da bia ene hia nya mo mu tumiri kan konsole ene mpai gba hodo da bia ene hia ene de ne hu hia ema awurade eye de usuru awurade ne wobu no ne wodi nini amen sani panu na no payi ahwehwe na ene ye de befa all corners afe yanko Psalm 95 Psalm 95 wase suro de otimi ekum no won kwan se wasade no koto ma ne krom ya Psalm 95 verse 5 eba from Psalm 95 verse 5 edako wase ono na epo no sa enipa na ye ka no wasem nyankopon kro na ye ka no wasem na epo no wase sa nyankopon ono na epo ewo no ono na oyoye ono asoso no sa ye epo na asase pese nso na asase pese asoso nensa na nwene ye nensa na nwene ye momra ma yenkutu nsole afa momra na yenyina yankoto na yensole awurade yensole awurade yenyofo ani yenjafo anim ono ne yenyankopon na yende didibia enkrofo ene nsam nwan full stop onse okan yenjafo good enti sanyame na wo born din e wo look say ono na yensuro no sanyame no ono na wo boy ye dikafa no to wo enti se nipa bia mese sofo asem we mi re mfi the whole of this year a baby wo buye wase ojejentwie ene timi dan na ni hwene na ene na janim sanyamo na mo wo mi awabra watan ye furu ni mu aboso me nkro enti ejejentwie nkwa na betumi akase minim nyankopon nyame bi ni enso na masase so minim nyankopon enso ohome minim nyankopon so onum nsuo minim nyankopon so wi aburo so fo beka to se aboa wonim de ye nsuo wonim ene de original me ye serious pa me banyina na hanteme wonim se ene message ye ye me ena ahoma nti wo fra me so obakwa na ye me nwanwa because minya dum na me no mienu na preach wonderful enti ye ba na wo fie no so afram se wo ba na mehu sa ampa erade ye no kwafo obese na ye kasa asem wi eye serious wo de other movies aka wo acting organa ha eja ko no le we mu no mo maka o mutimi di nyankopon ejoku pa o mutimi di Yesu ejoku wo movie mu mame musa da ben wo tira fo tumfo de na joku wo movie mu da ehu be kan dey bi okoye malam Isa enkenkremofo opana chena bo ehu be bo omuntimi nyusu sankrofo ni mumpo emfa ni agro ono kra wo ye enipa anso obitimi fa nyankopon no ode ni ejoku obedi ne ya fom asofo bi so asa ko wuro movie mu a omuso yisu nyankopon edi choku bible so aka to se emawrade nyankopon di kwa na wodi nyankopon edi agro obitimi de ne ye tovia me tie ne jangle bi se nyankopon senka bose ni pa se nya ne edi so a kerade ye bilonia erade wo muru bilonia oboro yaka so bi ye bilonia anim do ye bilonia obi obetena se apesika ne yaka so ye bilonia nyankopon wa be pesika obepeska ba nipa yinsurade woka se Antonia manku ane nipa hopo enso Ghana woka se nyame ntwa oka obia mfa ho ya jan wo montene so akopem se ya sachire nya sa de wura asole fie edi besi ne efrasofo so besi ensole ma oseso ene yensura awrade obia mu awrade ani die ne wo fom nyame ani die wo so ko tumfo anfia Paris ya ememe kufie on udu wa bon se wo duru mema ni hwe yaso mu kasa kwa na hopo ma no fo pe bo ne kokko hwe uduru wa u mobile phone udum no ompabwa wo na wo sagu wachi court the same thing so court na se wan fan se ngu wachi omum sa wasam na wo kasa ye tian da wo se ta me ko ho fa ho no position udi bere ya mfa mobile phone enwura ho judge nanim ono kro ye nipa ezne wo kasa no akasa yes ya tu dedua ayemfo ni bra churches and not churches what I saw them last Friday ye program no bia ba sorry what them no wo WhatsApp e wo them sorry them phone kuta no omu awrade onte de yakoro worship time obitimi sorry no wo kasa obitimi na ko no wo pie empire bottom ye de ye pe enti eni die ni awrade hu eni ya so firi say ye nim no pa engongo enti sofo si wo suru awrade asole ba so wo suru awrade ena no pay o ma ne nsa so on friend one kasa sofo me de me hwe me ne ye me suru awrade me bu no engongo asesa
Once Malaki so can be say major anemia many die wa hin Malaki 1:6 no Malaki chapter 1 verse 6 original battle kan mami Malaki chapter 1 verse say am pass Awurade na bowa obadi na agani oba edi na agani na akwa di ni wurani akwa so di ni wurani se agya ne mea na se major eni Nyankopɔn ampa Awurade Nyankopɔn ni die wa hin se mu wura ne mea na se mu wura so ni Nyankopɔn a misuro wo hin na misuro wo hin de fear eno akwa no se Awurade na odeka ento kana say ase maye ma mu onyina fe de wa bɔ me soko na ntwie mpo onim ni wura sa de metia na me bo because ye nim Awurade hu aya se wo pɛ so hu Nyankopɔn hu a na wo se de Nyankopɔn sitia aya kobusa Nebukadnezar obekire obi so fi Nebukadnezar wa sabra Herod obebusa se Herod e de na nyame de yawo opo na pampa ma ne dore mu a yenya hunu bi opo Nebukadnezar pampa ma ne dane aboa by force yenya hunu bi wa so dem aya kobusa Israel for se na Nyankopɔn sitie but me pray from na je firimu ba no aka ni pasem yenya hunu bi aya kobusa no bebre nim no ya te ne din ba ye nim no enti obi aka no pete Awurade ye mu Awurade ye nsura Awurade that is why your problem adults wo Ghana no so mfi yai emu no mfi yai say Awurade na bo wa so wo Awurade say wo your papa ono so be fa aseba ne ba no me ba to ti dem make am enti nam so wo say your papa ne Awurade nti na wo mu no nsuro no enti ono so atamuda no obemu akira wo de obo ene wo papa obaga to se ko fro papa bra ko fro ma me bra because what dia tum say enye ono na bo enye wo agya no Eja yanko Job chapter 9 verse 1 Job chapter 9 verse 1 Job chapter 9 verse 1 verse number 1 wasi na Job Jesus say afa Job Jesus say ampara se etisa na odasani betre Onyankopɔn anim say odasani u betre Onyankopɔn anim say se pe no pese oni ni yia no a se wo pese oni Nyankopɔn eye yia no ntumi nwia na api baako enipa wu nipa awunim enane mra akadi wonim wutimi tena akonya so agitum se me di bosoma so masieti wa ma me pansere de atoma sene wo mo boche wiase nipa nyina na wo kasetia asofo rough enam so ye jejentwie na woni eterentia tira na adwense lusi pe woni ba bia ofiri edensuo gu on me bebusa asa woni de ye nsuo nka wo asakira ubetimi ni Nyankopɔn ayiye no odasani ubetimi Nyankopɔn anim sei na yakura yesi yatene no Bible say adum bi ene wade giye enam ye nyuma so and the percentage of what time na utimi duru wa no upgrade as a righteous person na nya wa unyuma na otene na ubetimi de wura heaven and ubetimi atene Nyankopɔn anim sei ubetimi ni Nyankopɔn ayi ano eja to asoma me wose akomamu nyansafo ni tumi mu akomamu nyansafo ene tumi mu ho adenfo wan wase ne kwa won so wan wase ne kwa won Nyankopɔn so na asi ne yeda Ghana fo mo nchake obi o challenge nyame bia wan ne si so soliti Nyankopɔn ni pa bi wo ye papa ana bra ba asi ne yeda pa ba Ghana wan na asene ne kon wo Awurade so asi ne yeda kekura timi hu no ba fo de to Ghana kumase ya pa enti na Bible so oni tifo de hu ade e beba ana ni nyansani bia wo twene ansa no tu na namo eni so ye nitifo onse ana so fubu baby wase wade chiro yikura movie dey bi no wo kan kro bia na se ukodi hini wo ma 7 years ne de wa konsuo ni yakobu ko maku ba akobi bedin ne ni ate ento de okobu sai panimfo adi nanim ene komfo so efiri wiase enti ote ye no woda ne ho so yes ohun na mo tutu enti adwuma na wo ye no ensam na wo kan abrabo na wo bɔ no pusa say wo ne first person ene nipa bia wo trafutu a sa no ne ye pe na atu nfo baka to se die na anim me no ye pe na adwene no wo ya abofro baka to se enkura adwene na aka kyerɛ no wanyi so baka to se empanyindwene wabɔ akokora mo bere atwam nyina aboro so enti Awurade na aprim wakoma no wo ni Awurade eyiya no wo dasani hwa wo da na anadwo nkromo na wo hwa wa wie ye wabrabo ana wo twa nkromo so le ka cha wo so wa hwa nkromo unnim kwa akora afa so da kwa hwa wo da wo ba wonum te se odwan on wa wie ye wo ni Nyankopɔn eyi wo ni Nyankopɔn yi na wo betimi atena osoro do na sisi fom dabi
eja to asoma me departure was why na wase ne kon wono so na why na wase ne kon wo Awurade so na asi ne yeda otito me po ono otimi tutu me po oso butu na afurum otimi butu na owo asase free na waso asase mu ni waseki no owo asase free na tenaye otimi woso asase four corners ni waseki no na nyina so popo na asase wusu gingigigigim empanimfo na onim wo mu Ghana a omu ato so no why na aso Ghana mu awoso ne da bi nsi da da Ben Antonio Matima Africa si wo Ghana da obetima yewe ti da Ben apapa etima ma awoso asi Ghana da oye bida last week just confanoti konfo bi kom watia todem ko yawu eto wa hihia bedaji papa na yaka no se ma wu na wunsuo no a wo ye o movie tan na ade ni joku no ayafa Muhammad joku ayafa ai na no otumfo ejoku na nka wote hwa nya baba ti dedua ka wowu eno kire se usuro otumfo che Nyankopon ane hu na misuro wo na obi bia obekoso ya sa ade ni bibia Awurade ntwia ne ka na misuro wo amen se wunnim Nyankopon hu na ade Nyankopon ejoku papa ono wanya bone da wotima betena wiase wanya bone da enam ne so a akọwinsafo ajai enam no so amro bedo mu tu ato awabra ye nyusu hye just a word Jesus di etima ma ne de atofom na odini ji osore na de ni joku wo sofo so Nyankopon afro kwakye akra osore a wo hu no mu de da empaso TV so na bobo Yesu din e di bo deliverance e joku en sa time deliverance na wo bon joku na wo joku e papa na sa agro me de asi oni agbo bobo Yesu din na enipa ni bufa so no mum ni biribiri no udi agro na sa wo ye dey e wasampa Yesu de Yesu on fa hwi wase e mo ni din kwa ono onyoku da be Yesu no ni magudi uma bi abeka revelation bi kire wo so kwa heaven odu heaven no abofo no won so mbasere kro mo nyanwe kitua bi hwe ento sankafo ka se me se ni gese de na wuye na me se o se na se bodam ye ni agoro sa o tu obi a nyame nwosra wo so wakofra aboneyafo wona Awurade hom anti wo mu ade na chese wo ye sofu osuru ni agoro sa o na bo Yesu di na di bo deliverance na di joku ensabi ni pa hwe na o mo sere na o mo di nyame joku na utimbi wo so ye Awurade ba ensabi nyanto wo so akai na nkora nyina na didi agoro abonten ono a wotimi ekasa eso asase mti se de wo so container mu no wa wuso asase aye tie de sisi aye other countries otimi ma epumu dwa munim tia onse agrada edwa ba kopa na upe ba bia fa agrada edwa na obi edwane eso se ato na obi edwane enframa fa na obi edwane bada to asoma me o de say Awurade wedi ago se wo si wo wiase na ampue otimi se wo wia okata wiase enema mpie no so nsono ma no no wa so nsono mamu ono nko na otere osuru mu sai Nyankopon otimi tere suru mu na otietia po asoro chen so na what why my god otimi etia eposo wonante so say na asoti na ye din no wonante so ba won bai hu revelation sin na mbofo kura wo so mo mu ba wiase no ba ko na se pomfinfin ana ba ko si asase so ya na o se ka foka se mumuyo eye okwase asa agro enti wotimi na ni pass so a unya afutufu enti wadwen yo se wangasa no oga wo bema na ade wase suro no sa so nso no asase we su a ebrebe so prince ka se mi se na de obetima ka se Awurade anya wo lawyer pao be bra be kwa koduru atamu odwan anim untimi nka se onya oja agida de obebu aten untimi nka ti mo amudi Nyankopon di faw mo amudi Nyankopon etoku mo amudi Nyankopon eyensenhunu eja to asoma me oya de akasi a eni hwehwemu otimi ya niam a enipa bia ntimi hwehwem ni anwanwade a wontumi nkai anwanwade a hwan na atimi aka ni tirinwi ehu ne dodo da hwe wona me ho nso me hu no enterade hwe no hwe wo ha ebra nso ntia wọn na timi aka nipa tirinwi se o tirinwi ayadodo se so oni ma no eno nko a luku ne kan se oni ma no o tirinwi gu tiri so nyina Awurade nim dodo ano wakai Job kura eja no ya tenini Awurade na edi ne ho adanse no Job tamte se o ka se tie Awurade anaso onyunyu wotase wo kan Job 38 tase Awurade bua no hwe Job 38 ono kura no oye Nyankopon ba owo Awurade na yase Awurade edi ne ho adanse se osuro no oyi no mfiri bone ho otene ebra Job enyinyi tie Awurade tase Awurade kan he Job 38 verse 1
wɔsɛ hwan ne deɛ obiri futuro ani hwan no timi buri efuturo ani nsɛm a ɛni nimdie mu yi ensɛm a ɛni nimdie mu bɔ wasene sɛ ɔbɛrɛman afei Job me ne obɛkasa bɔ wasene mo a mo te radio aka so mo a mo ne nam mantwea bɔ wasene mo ne nam mo bu Nyankopɔn fi mo kasa tie Awurade mo mfa Awurade ani die ɛma no na mo timi ka deɛ mo pɛ ɛna awie bɔ wasene sɛ bɛrɛman bɔ wasene sɛ bɛrɛman no no nkasa mimmisa o na kyerɛ me ɛna question no obebusa no sɛ wantimi anyia no amfa deɛ sakyera sɛ wansata so deɛ wɔmfa ho akatua ma wo na kyerɛ me ano no two things ɛda to asoma me wɔse ma mimmisa wo na kyerɛ ma mimusa na kyerɛ me ɛhe na wɔbra me to ɛhefa ɛna na yɛne ɛte wiase nyinaa ɛne so kɔ abosomfoɔ na mudi wɔ makyi no ɛhefa no mu wɔbrɛ Awurade to asase fa pem sɛ wɔhunu mu akan abosom bi nsɔre mɛka sɛ ɔno na bɔ wiase ntumi David Jimmy for me betena bo Fox FM o kasa sɛ Nyankopɔn ni baabi na presenters mo so no so Nyankopɔn Ezekiel sɛ me revi sa ken no Awurade bufu no enipa ɔde no bɔ no kaka Awurade eso bufu nipa kro no ɔbɔ na pampam ama ne yama de nyina pie ba Chronicles ento so obi de Awurade wo fa wo ko gina ho siri bi kura wo ka ho bi ɔbɛtɔme wo enti baabi na wo gina saa obosomfo no baabi kura wodi wosi enipa wo so bu no de ofa no wodi ninu busa ne sɛ ɛbra ye bɔ asase we no wo gina hen wo hunu mu akan so nim ho abakwasɛm bi aka ho na de ne susu ye to ho ɛhefa ɛna bra Awurade de ne susu ye ɛto asase so no measurement wan ne wo unima obi anu a wo si dan a measurement nipa ba ko betimi measure ba ko gina tire na ba ko gete ne aso matwe ba ngongo ba asase we ɔsoro ne asase Awurade nko a wow unima na wo se unima na sɛ unim a wa wutie mi sɛ unim anɔpɛ ifrɛ ne ka ana hwan na wɔsan ɛso homa yɛ de san so asase we on Bible say ɔbɛbɔ wiase ne nyinaa na yɛ sakasaka ne hu agye sɛ de wakɔtɔ land na ɔkɔfa aboa begua wafa cement begua wafa anwa begua na de nua begua na afei na wo bɛhyehyɛ ne nyinaa saa na Awurade yɛ no enti osusui onim asase we ano etire ne ano nyinaa enti ɔse bra me sa asase so homa no wɔse anase hwan na ɔsa asase so homa afei hwan ɛna ɔsa asase so homa na deɛ so na wɔde ne nyina so si ɛdeɛ ba deɛ na asase we ne nyina unim sɛ wotu amena wokɔto nsuo enti asase we sidia so ɛnwɔnwɔn yɛ sidan a yɛde concrete ɛne nei foundation yɛde anwea ɛne cement afra yɛde agu ɛna obusa sɛ ewiase yɛ ne nam so wusi abrosa asi so woka ne nam so wonam so bi ɛdeɛ ba adeɛ na de to ne fapem ana hwan na ɔde ne foundation of the set ɛdeɛ na de to ye ana hwan na ɔde ne twia tiboɔ to ye ɛhefa yɛkasa twia te so bu a sɛ wusi da ne joint yɛ ne bubu blocks kitu bi na de asɛm ɛhefa asase we ɛdeɛ ba adeɛ ɛna yɛde sɛ ne twia so tiboɔ ɛbra de kyɛn so ma bom tu ahurusie dwom ɛbra de kyɛn so no nyinaa bom etu ahurusie dwom na Onyankopɔn ma nyinaa bɔ wusi no na Nyankopɔn ma nyinaa ɛbɔ se no wɔsɛ hwan na ɛka ɛpo hyehyɛ ɛpunum ɛpo wata sɛ mo wɔka hyehyɛ ɛpunum ɛhefa wonim sɛ ɛpo na ɔse ewiase yɛ sakasaka ne hunu nti no ɔno ane separate sɛ weekɔ ha nti wɔse hwan ɛna yɛ saa adwuma no sɛ wate yo hwanya ɛbra efiri asase yɛ mpuye ɛbere fira asase yam epie no wɔsɛ mede mununkum me yɛ ne nkata ho ɛna mesade mununkum ɛkata ho ne sum kabi nso me yɛ mabɔ mu ɛna esum kabi ɛyɛ mabɔ mu ana metwa ne ho hyeɛ metwa ho hyeɛ na mesisi na daban ne na apono mesisi na daban ɛne ɛho pro enti yɛ wɔ baabi a ewura akɔpem ensuo kɔpem we kɔpem ɔno ankasa akyekyem ɛde si atotom ana meka sɛ hayi na brabeduru na ɛntra so wahyɛ ɛpo sɛ baabi a ɔmmɔ enti ɛpo bɔ asoɔten sɛ deɛ ya na waka Nyankopɔn asɛm no na wakɔ back ɛnso ɛmmerɛ Awurade sesɛ ma nipa nyinaa yɛbu ne nyinaa so ɛsɛ didi Nyankopɔn atam yɛde akyiwade asɛ wura ne fie because ɛsɛ Satan ani ate wɔn ho sɛ nipa bia no ade sam ɔbɛyɛ bold sɛ mekɔ bosomfoɔ so biam enti this time ɔyɛ yɛ ano apolish wo na ɔwɔ dan ni wasa pastor na ɔmo abɛtena se ɛnde yɛ nipa bɛba enti apo akura tie Nyankopɔn ɛhye a ɔtoma a wɔne asase no ɛbɔ asɔte na bɛduru a na wakai Nyankopɔn asɛm na wakɔ back ɔse na hana na so ɔkyene hantan mɛso baabi na so ɔkyene hantan ɛmɛduru ti ɛbɔ aduru hɔ a na wasan n'akyi ɛkɔ back ɛfiri sɛ wakai
ni bofo enum asem o se frisa na mfiti ase wa sha no paso pen evisa na mfiti ase no wa sha no paso pen na wa enti ontime emu nyankopon enum asem so dabi na wa chade kire nso basa ena ye ni abere pa ya medi agro sa de na wo se ye bunu Christopher a mu frɛ Awurade mu mutim mu wo so bi de Awurade din Jesus din toku a approach no sa ka bi kira no mu ye hu dodo basa unnim ni paninja ya tini din ba yenim no se no ni wo na ye so enka wo nsuro Antonia man chen Nyankopɔn edako 2 Timothy chapter 3 verse 1 na mami 2 Timothy chapter 3 wangasa ubere funu nti ene ma hunu koso ana ogbo Awurade so bo o se amani hunu bre na hunu yese ene di akire mu no emre mu ye den ebeba efrise pa be ya ho pefo eni pa be ya ahopefo sika pa enti wangasa wo ahunya de ahopenti ene ma ahopenti wo ahopenya nti wo kasa ti Awurade mu ade nipa be ya ahopefo enti de wo pe e wa setre we mu de wo na nema na wo pa wo de wo ho nti wo bu Awurade nim tia no wan na ye aya ye mbisa ahopefo wo pa wo anya obi a pa ni wanya this time enti wo sofo a scan aduro na wakɔgya de ya asɔren edi entia sika open ho anya edi be entia wo de ye musa edi be pa enti Awurade nka asɛboa no ono afre Awurade abopa ono afre no onfrɛ ono afre enti wani abere ho a wankasa se by force usu be ye bi be frɛ me ho wo pa ho na anya no entia anu ti wanya bi wodi bi atoto ka wodi bi asifie wodi bi fama wodi bi asi asɔre dan wodi atonkonyo agum wanya bi bia bi akade abiem asa na sɛ Nyankopɔn ba ɔbɛka to asabra wodi sɛ mehu sɛ ɔso mmumi ɛnyɛ me ba no enti nyama na wanya ne nyina me de atɔ afi fa pagya firi masasa so ba nka be hu pagya kɔ wodi pagya me nya ɔhwe me mu atan me nya ɔhwe me mu me nkan pagya nyama na wanya ne nyina fa firi masasa so ipa ye dwa obi a pani hu anya this time papa enti ani die ni wo biem obi a mu obi enti wo hu a wo pɛ nya nti wodi Awurade kan sɛ hu sɛ ne bɛyɛ nipa ni bɛte wo ho ahopɛfo na wanya wo ho ahopɛ nipa bɛyɛ ahopɛfo ɛda to so sika pɛfo Bible say bɔne the root of all sin is the love of money money masa money no dey be na ye chechem emu no was say many people are suffering because of me others are dying because of me and nothing can be done apart from me everything were made by me why yes I am the evil of this world unim say we are atanya kodi say wo sika na wa animunyam say sika nyansa ene animunyam ene nimde ya to atwene ene regarding money ene say Jimmy fo na benya sika yebu no ele hu no cha samba na sikani ni nyama ya ha buso panyi do beka bia ya mfa de ni nyanza sika kasa asinya enye sika na wo pa de wo ye nyina nka wajai e sika ntia kakade ye hawo na wo udi Yesu din se wo pese wo program pageant udi sere bone fache wa ka twie di wanim sika pafo eja to aso mame o si ahowahoa ahantan abusu semka yes hande hu no abusu semka ye ga so bi ka abusu sama unim sem kwasa sem botimi hwa ha wa ojinai obi anim kwan ya fa so creative gabi endi say me oba na ma ya ade asi wo na ade ni entimi nkasa na wudi ade uto ade no oto ho pia hwan na woto ne pia opa je me endi so ntimi hwa obi anim na hwa nanim a wanim sa abuo bi wodi Yankopɔn atam na me na wakasa akire no ana so obo ni pose ni subane ne de ne saso endi say me say Awurade na katam say manim te say abuo bi a hwan na wakasa asam ne tire so kire Awurade wuma bi ka kire lady John girl no onware da okache wuma mi say maame ana na awo sa te say ntwe samuaba ti asem afiri ni girl ne ware 15 years wajaya no ntimi ngo ye busa oko one nam obi ko kata ne say wakasa etia maame bi ne kra eje ne kra ya o pantwe ni bi enti
wuntimi nya woda Jesus ko hwe nipa ne pa ne cho ba bi obia edan so na ne ko han ye eko eyifa na ko hwe maame na abusu samka ene nipa ka so ne yamusi no wotimi ka sem bi ope wutie ase kodusini nipa so wa longo sei eno so die ni ase die si kwayem Nyankopon de oyese ya medi hu ya papa ha ha my god ubedi nyame ho ya utipa ni Nyankopon ubedi nyame ho ya yasa utipa ni Nyankopon ubetimi adi wo mo boche wiase ade nyina nyame ho ya wo mo boche wiase ade nyina waso jejentwie esi na kuma mu se nyame bi ni ho ubetimi aka to tumfo so obedi otumfo ho ya ase memi ho da bi orija ubetimi aka to tumfo se na ibi ye papa kura ye na ubetimi aka se daddy wo ya de we medi hu ya pa ha ase ka wadwen ye wadwen ye sani pan ko be kom na yasini krom kura wode ayi okowie odwan me yeboni duku nyina ene onya ba bia betena no keka bi ene wo sa ka bi na ade nka wo de ha fofofofofo ku bia so obi wo wiase bia ye ne de opɛ famasa enipa hu no Nyankopon wo nim no na o kan sem wonim ba bia ofiri wonim ba bia wate da bi ha awade mum ne ka de betina na woni bonsam difference be na wo montem mo ye pe onya bonsam akoma na adwe because bonsam ya to ni page say heaven won wura wo biem because ade oye ne say watemte say obema nani atena nani nton na ade oye ya ano no asa pempanini ba bia obi afanse gu ti sase popena e bia ne ehu mobo ampa kwasam setimi hu mobo de ne ehu mobo ne ntumi dia masa etom ekure wo se abusu samka ekure betia no wana odi Nyankopon di edi atoro awabra nya Awurade na ese won pao eja to asoma me o se abususen ka awofo asemo asodenfo asoden this time soden ma ani di atwam soden ma nyame mpe wo se Awurade pe ani di atwam ye mu Awurade biem ana 12 years no onyim 11 years no onyim banyam because ani di atwam obi antini na obi antini jabiem atwam mesramu atiefo mu tie ye nyina ena no pai ye pagya Nyankopon ye bie wani amwo hu de ntie wo hu afa abosonsom wo usuro abosom no ye pese ekyere wo se ye fine average a omu ye 1% Nyankopon ye billions omu ni tumi bia omu ntumi nya hwe endi so opo bia suo na ono na ye kyerɛw ne bobre no good wo soro no wote wow ena ne nasisi fom na ni hunu ba bia na so te asem bia etenten kura te sei masa ne kase te sei picture dentia ena wo sofo nkan kyerɛw kamu wura asɔre dem kan ba ye chanting kan ba decent esensen ka te dem ba bia discipline any this time e church wote wonu di agro se wote ni fie church no didi yes Presbyterian asɔre bi omu elder ba ko timi ko asɔ no kan graphic e wa asɔre dem wote puppet no kan graphic apichiwade abonten graphic wan for Bible wan ko asɔre graphic no kan ni dem sika ya de ko asɔre no wɔhwehwɛ ma de airtime a wompe emu ate no buka no de ama Awurade je no de kotum no agya hokɔ na okwa no wose kasa asofo na ekodi asodem de agudie dien masa ba na ni whatsapp time na ne phone bere ebi se Awurade hu bia na ne so obepeke woni obepeke kasa no atim no wose di asofo atam ya asori no okay Luke chapter 12 Luke chapter 12 verse 8 eba ti asem bia woka Yesu wo nyansafo papa o asasam no kan mienu onipa ba na honhom agya kon han ma me na Luke chapter 12 verse 8 was enso mesemo say obiara bebo mi din nipa anim no obiara bebo mi din woni pa anim onipa ba no so bebo ni onipa ba no so bebo ni din Onyankopon na abofo anim na do be pa no nipa anim be pa no Nyankopon no so be pa no Onyankopon na abofo anim na obiara eja to aso verse 10 na obiara obeka asem bi atia ho na obiara obeka asem bi atia onipa ba no wodi be firi no na beka bususama tia na de obeka bususama tia ho wodi mfa mfiri no na so de be ko hia da mu ni mpanimfo na tumfo mo nwendwene wose won fanya dey emfiri de nje Jesus eka se onipa ba no do beka honhom ha Yesu wie na djuma no okọ wan ne te ya honhom no honhom ne te onso di esi oni sympathy ono so yensere no because unhu no
e papa si ade a me mfa mani hu wo be da wako kasa akire no ehu mframa wo be da wache mframa obo nsa mframa na ma na me na ma papa si to no no de oso kasa tie na ya mfa nchaw se friend na mfa nche because I'm saying Exodus chapter 20 23 20 or 23 20 emu ba ko no so can the same thing enya de bechew and say mu bu awurade anim tia osofo na wo kasa tia no say we wo ofiri nyame no awurade na ka kire wo say wo nkunku na tini mu na wo kasa wo mfiri awurade a wo bu awurade anim tia wo kasa tia awurade yemfa nchew da young boys na e ba no musu ba no ofiri nyame musu ano ten no wa no ni unyi ofiri nyame ye tu fo awon fa na kasa rough e kom na de wo mo awurade dia atem akontabuo bi aso nsem yesu njire no o tere na adwen eja kan mami na Exodus 23 verse 20 waje hwa me de sumo bofo me sumo me bofo no wadu anim akohwe wo kwan mu na ode wakoduru de message amon hweye wo nanim na tie ne anwene ntia no ode mfa omra to mfiru efise medin awonimu yotre onfa bonni nche amfa mfiru ene se wadwen yo ase na wokura won ne kire unyankopon we dey na hu se nyame akura so afam se nyankopon he no pagya na sa hwesoro ene kura ko se di suro to so ene kura na ma hu se wunim nti hu timi kantam se wunim obia nim wunim papa na wo ye obia nim nyankopon wan na ka to so wunim nyankopon ene mo se abosomfo mu ma home abosomfo mansu abosomfo ma asase abosomfo bomframa omukura omukom sa abusu no mu erode mfa abon ne nchaw omukura nim se nyame ho wade hu mobo unim dia wo ye ntia unim dia wo ya wani twetwa hokwa ehu kwan wo ya wo abuo pro wonam twea ase na da bia okọ adidi enso ne se apropata se ko twi ne se kakra wuti nyankopon asem bebrebe nyina nam se waso asinti wani afura nti nso ntimi mfa bi waye mobo akabre kakra bi o fihwefo kontomponi bi okatre na kwa se ye mi wura eba obe mama bobu mi mpani nwa konta mesoso mentima nyama arrangement yi se meya dan ya hodi am de betu meso meni anwode biem masa had I know always it's always at last you can never reverse had I know you yanka yan reverse yo bi da bi untumi nya ho hwe ti bre sem ne enane wa atom bre enane nkwagera Ghana fo mumma awurade hu ento yenso mumma yemfare awurade mumma yemu awurade na yenim no suro nya adwuma amen ya po akope so for wasi di we bi to what do you call it only Jesus no other leader yes kope bi to de bi so for emma message mi na de meti dem ma meti message afi me bomani na misu aso no kan say wo nipa boni ni a obi a wonya boni da wababa boni ja abewu ama ese wo betime nyankwa wan no betuma ya sa de we wo pese rode sa ye esa bra be wu biem nipa bonefo ha pese rode wu the second time eja de yam fancy enti wo aso no na no petie ye tie de ye ka no ye serew se suro awurade bo hu moden fa wa kwan ese ne nsa bata no to hu be awurade mane hu nto so tutu anamo sini diem fa hu bo nyansani ne da ne nyansafo amen every say bra boni ese obra papa ena nso ne na obu bebrebe no enyom nya ne fire awurade Bato ti da me kan nyom nya ne fire awurade echiwode a ebo man ampa eduru asoni fie o eduru ni nyina nya beduru. And this time, you direct to the will of Christ. You direct to the will of word. We are sequine near the Faso. And also, we are near some. This ought to move be home. Who could grab a bina ya di Yankupo a differ was solifru. Who remove no big drum di Yankupo, yes, a differ what? 2 minutes solifru. What's the repair? What's supporting? Now, when you're daddy, what's the repair? What's supporting? Winning in Yanabu for a bamoso. Na bi de dindia agro sei eda de manuasi eno anu nyame Israel e wo Yesu Kristo di mu amen